Opemsuo TV ashofo baby and Jubilee Otumfuo Osei Tutu the second Jubilee Hall Jobre mudampo kase ya yewu asante hene asia na nano mboko nhemu awudo omu no enne yapa ontuma yetwa homemu a sebiebu ewem a dwumadie no be hyase nhemu awudo nyina be hyase na dwuma yewu akọbi asante kotoko hene Otumfuo Osei Tutu adi no ebro agreement asiaso nti yakọ niene nanam ani mpanifo atwetwe nkoma afa ho titi ni contractor wono edi sa dwumadi yanko niene mpanifo enko twetwe nkoma bidi e de kwame awu animfo yakọ ne akodi nkomo bema ntwebo osiakon wadawo mebru ene dwumadie sonko akoso ene dampon kese a yewu akotoko hene asia ya bebie anoi ede na abeka fa ho kwame de meka se ifi mampon ne bai fa ye pa miensa hin ko miensa ne ke be represent mampon hene ya ahima de nim so harada de bai na so bai de bai no me hu bi da some presented the very magnificent edifice me we are me hu bi da I travel kaka we say Otumfuo na ni abue also hu we ya so to mu say no bi ka say kwame de ka say ne se abofo de ye betinya ibi ha betimi aye no ani ni pe ya waye de na ususu se nananam ahemfo nkaye no esese omusua free de Otumfuo aye yimu yes Otumfuo na kasa waye man of emulation ko ni ma waye yina ahemfo no bi asate ko a mo piki ne ma ni bi afiri ha ke we de sonko ese obi a piki bi especially amahin no mo de kom na serve as a monument one of the best maybe mad I know say they are going to do it me ya so kwa hene asante mampo so kwa hene asante mampo so kwa hene I'm saying yes Bema Ntwebo sia one of the veteran journalists in the country yes dot na ni Bema graphica me anam down and you know what I'm talking about it was too for there no and you know there is some precedented in that nas organization one president that nas countries under history I'm joking na nyamishira na nyamishira and Otumfuo Osei Tutu the second Jubilee Hall ya pa ho ntuma no asofo pi ebaase bi business of openia ogira menchen that in bacho wada mebuda ho di ma Opemsuo TV ahwefo so medin the Reverend Joseph Ajeboache Asante Presbytery yes our director a communication and social relations director Presbyterian Church of Ghana Asante wow and na dia kosue wada wo made na beka kire Asante hene Otumfuo Osei Tutu ababi in fact yeah invitation say presby yeso ye ne Opemsuo wo kitahode kese pa tenya invitation say juma de be say koso na in fact ye ba no ye ninsade na ye so huge sa in fact ye bedo ye yem hye say juma na Opemsuo edini ti me ne mesofo kwakuda kon ye evangelism director Sunday Presbytery na mo na make chance na we de de amamo kura se Opemsuo nsa chese obebu pa ya de Ghana amamo hye ne nsa na o hwe se de ya ne hu ya na ka say Asante region kura ye ni such thing like this na what to me anya sane so de hu no we na chese ye nta na chi ne power ho pa ususu se ede bain na enipaku ahodo amanso akandifo atitire wa omoda abusua na oman no ede de me na wo musua free Otumfuo dwumadi a wodi mu ansa na ye de dwumadi be hye obi nsa abusua panyene ohene osofo MC president na chese oman no ahu se bibi sonko wo mo ti no ne the expectation from the grounds or the grassroots eno na obi benya leadership ayi na wato atwene ade na nti ye do ba besi akunwase ye do bedi ade no o ba be som man no o be som de a e wodwuma de bebre wo se odi man no nya ho mfaso enye menko a eno bi na ye nana ehunu se o be som ne man dwuma de ye hu nyina akyere se o som ne man o ye sofo a woda enipaku anu manyame se ka se describe Otumfuo Osei Tutu Opemsuo na hinia oba describe no say in fact we dey mean to mean ka be pray oba foforo na Ghana for ne Asante mama ne din
King Solomon etietu se eno adi na ya adwuma bepem de ne 25 years eno an ye hu no nti kakra me kan no yeda ase sofo yeda ase bebre me roda wo mebru dan ho di ma Opemsuo TV ne Opemsuo radio atiefo ne ahwefo ehu me dinde na na ya ekuoko Otumfuo Santehene na sanhene na me yo ena wo de oni abehu enioma akoso edampon dwabremu dampon akotoko hene asie mahu se wachini mawurawura baabia asamba na beka kire kotoko hene na chiame afa mpundunuma oye wa Asantemamu na sana die ese oka unueka sansa Santehene nyame na de na cheye sabremu mfia di onunumumu nyoma Santene ba oye nyina enwanwa ebro adwene ntiase so fuso bedi akonwa obefra abanwai sabi enkwada akoro mu computer da so mu so computer nyina no ode computer guka mu me de kwokire omu ni books ni esopra omu books sabi engofo Asantene ahwe omu ama na obi ma be lawyer obi ma be doctor obi ma be nyuma bebrebe no ene doso enu ye suku famu mpo ya hwe omu susu ayabo omu getre omu ye adwuma ebi obi wa na ne ho kire no ma me papa ntimi mfa na bakọ anko school na eno no Santene mu anka kran ti ma boa ma omu nyina na obi ansa so ne de che adware ye hwe eye oman mu a Santene ni ho a sabi gebi anka oman ngeja atom sama esisi efi yendi no mo no yayi no mu dagbo no mo no yayi nyina Santene adaro manka ho anaka ko ka ma ye ya mampanyimfo ma ba be di man so kra akọ eno mo mutiso yi omampanyi kofo kan omampanyi ma amakan omampanyi akufo adeso aka se edu de na ya mefre Santene amana no fa na no kwantuma omu pesika kro munya bi ya ya no kre enti ya kan ya kan sai na Santene na nkasa ahunu se obedi akọ fra banwai ya nshada ni auditorium kese bi ya be bibi ya indoor ebi ya ankote ka je se kwaji be fifo to no ada no so da no se da bi ma me kukuru bibi se nsi ho wa anya obi taku wa anya obi sempoa wa anya obi kapre no ankasa ne boto musika eno de kukuru da mpon ti se ya sabi eso chen great obe emprenu ya ade abiem ni yanka ohene enipa dodo no a describe Otumfuo lawyer obribu ahense Otumfuo ahenie edutwam wo ba describe Santehene se na hinie atese na mega say Santehene die abodi bi odoma ne bia ese no ne fata no abodi bia odoma ne bia ese no ne fata no sanso oba ye sabi waye oni bi aja waye dodo aja je say ade abie mi yanka na nanu amampanifo nyina angasa no waye omu kamafo yeda ase enti wo ade abie ade na sese na nanu mu a ehye Otumfuo ase omusua free ne ho free se obetie so Otumfuo to ohini bi adaya waton asase ba akọ ma nipa mienu miensa obetie so ohini bi oagisika wo bi so peso odini di ade Otumfuo atu no ade na sese na nanu musua free ewura Santehene ho ade a manhuru no Santehene ba akọ no se Santehene open no kure na oyo obi so a ensem bi a wo ka no nka no kwawo ono abroni be say he lives by example so ejo ono kwa ansa no nka no no ono na di kan ye elisa no ka o wadanse e jese me kwa amaye na memeka eniso re Santehene na mpuntunma hu hia no infrastructure hu hia no suku hu hia no ayarehwe hu hia no na ru ya hwe kwamfo no che so oni nyina hu hia no enti oye a o ka hu sese ni sei enti ya se nya yesu ane se Santehene tu ni hu asi ho ade ne ho abo afode amakumase Asantema ne Ghana maya ye no mo de sabi na se ye kura ma ne chenso Otumfuo asehene odaboa no na do ye bia na konkan na Santehene din be da ejana nanom ye nso ya yeda ase mu Opemsuo TV ayofo na nago so mahima ewa ha na mahima da mebuwa da wo di na Opemsuo TV ayofo enti din no mu ba cho mi din na na fie sewa the first na fie sewa na wo di oni abahu di akoso menhia kotokofie asem bai na abeka fa ho ye meka fa nyina ne se ye wura wa ya ade esanse wo kana ne ensusu se ebe ye sei ba me ba wa me share ye du kitchen wa pa wa se aya ma ade ma monko mani age papa esanse wa ya ade ye bona baso nyame ntu no nkwa no ma na ho de no onya ne eche sei
na yɛsan bɛhyia de anigye ne ahosɛpɛ de ahyia no na ahema yɛwo sɛ dwumadie nyinaa no kɔtɔkɔhene ne maame na ahema na futuo ɛne sɛbiaburu ne nkyerɛkyerɛ na ama Otumfuo tie atumi adi dwuma wei mo ahemafo wogyiri sɛ deɛ na ɛsɛ sɛ moyɛ ɛboa mo ahemfo ɛma mutumi yɛ mpuntunwuma sɛne yɛ maame atu ne bafo ama ne bɛtumi ayɛ ade kɛseɛsie ne yɛnso yɛkɔ a yɛde bi kɔ yɛnso yɛkaka akyerɛ yɛ mma no na me nso mebɛtumi ayerɛ no ɔno nso atumi ayɛ biribi sei na ɔde ahyɛ kuro no di animonyam na ɔda ho ma wo asɛm bi atwa to ɔbɛka akyerɛ Ghana man ne Asanteman ana agɔɔsofoɔ nso a wɔn hwɛ Opemsuo TV a yɛmɛka ne sɛ yɛmfa nyɛ suadeɛ wei a yɛba abɛhuni Asanteman nyinaa nhyɛ ahemfo ahodoɔ nyinaa nhyɛ yɛahemafoɔ nhyɛ na si yɛkɔ a yɛnkɔka nkyerɛ yɛhene nom na sɛ te sɛ deɛ yɛhene nom nso ntumi nyɛ bi na nhyɛ yɛ animonyam na kuro no nso anim abɛnyam yo Opemsuo TV ayɔfoɔ mmea me kurom ahafo gɔɔ so man hema na n'afie sɛ wa odi kan ɛna mene na kasa yi Opemsuo TV ayɔfoɔ yɛ nana yɛ papa a wagye din wɔ Asanteman mu paa yɛwɔ Otumfuo ne nana nimpɔn no edin adodoɔ na anim no ɛyɛ Nimo pharmacy dada wada wo meduru ya mo akwa baba Opemsuo TV so thank you yo yɛda ase ɛdampɔn yɛ yɛgyina mu yi na wonim sɛ Otumfuo si dan bi sei anaasɛ wote sɛ yɛ bi ano no ɛyɛ wo nwanwa na wonim ho bibi oh ya na me ho bibi wow because step ya no say yɛ event bi a na ɛhadwe wo canopus na nsuo a start to ne ade ti akyire no na ɔhene yɛ sɛ obesi theater na ade na ɛsɛ ko bia bɛhwɛ siri siti anya asɛm bitua Otumfuo 25 years education health sanitation ɛna bebre asumdue ne deɛ keka aka ho wo yɛ saa dan wei a ɛmfaso bɛn ne bɛba so ma Asanteman ɛne Ghana man nyinaa sɛdeɛ teɛ no ɛyɛ ade kɛseɛ a kyɛ sɛ bibie no aka sɛ woyɛ no ha ɛnyɛ yie me ha mani nka bɛtumi afa nipa bɛɛ 1 million anaa 800 koraa ɛkyɛ sɛ yɛgyina sɛ wahwɛ nipadɔm agu air conditionable Otumfuo ayɛ adeɛ paa Nimo pharmacy minim sɛ wo deɛ baabi a ɔhene bɛkɔ biara wo ne nnɛkɔ na ano ɔhene tu kɔ a ɔba na meka wo ho bi ɛne ɛkɔhyia yɛwura ɛwɔ airport how would you describe Otumfuo Santehene ahenie wobɛka sɛ Otumfuo wei n'ahenie no ɛte sɛn Otumfuo de nyame ahyira no kyɛ sɛ kyɛm yɛ adeɛ bi ɔbɛyɛ biara ɛsoronko yɛ mehu de wa mesi nkyerɛ mu sɛ ɔdɔ nipa ɔnyi nipa mu wode ɔto nipa egu ahenkwa obi a biara aduane na ɛsa mu a yɛsɛ obiara mɛdi bi ɛnsa na abu bibi obiara bɛnom bi enti mentumi nkyerɛ ni ɔna nyame na de nama woyɛ businessman a wagye din wasoma Asante woyɛ japadeɛ dodoɔ wɔ Asanteman mu afutuo bɛɛ na ade bɛma asantefoɔ a wɔn brɛ si wɔn yie na wɔn wɔ amanɔne a wɔn ntwa wɔn ani mpo ɛmɛhwɛ wɔn man nso so Otumfuo aka asɛm yi sɛ ma wasante ho hia saa asɛm no kan obi wɔ ɔbɛka sɛ bi a ɛyɛ kutiabɔ na yi bat ma wasante ho hia na ma wasante ho hia wɔ a tam biara no sɛ biribi sɛ no wakɔ no baabi ɔbɛyɛ no wɔ Asanteman na obi ahu sɛ yɛsɛ Asante yɛ obibi ɛkyerɛ yɛda ase Opemsuo TV ayɔfoɔ ɛnɛ ɛdampɔn dwabrɛ mu dampɔn a yapa ho ntoma a yɛwura bie no yɛne engineer Nana Poku Agyeman dodoɔ na frɛ no engineer Atapoku yɛwura kɔtɔkɔhene ne nana nimpɔn ɛno no engineer wɔda wo meburu yɛmamumo ne adwuma ɛda wasemenia ɛdɛn na hyɛseɛ ɛne baabi a abɛduri kakra bɛ na abɛka kyerɛ yɛn afa ho meda se sɛde munim no ha na ɛyɛ mfuturo mu sɛbe nsuo tɔ ana atɛkyɛ mu ne yɛfrɛ no Ado Park aha na nkɔfoɔ sɛ wodim a aha na nkɔfoɔ ɛsua sɛ de ɛsitwi bicycle aha na chɔba wɔ ha aha na nkɔfoɔ ɛkobokobo aha na nkɔfoɔ tontɔn nneɛma bebree na yɛsa yɛ car wash nyaa na Otumfuo yɛ no se daabi
obetsna banyu so oye niam bebre said the new sa baby I waje hu na ho so sa na ebobo ho o sa waje ahemfie ho nyina na ka kakra a waje na atiakem to oye ma baby na ka wo shimbe o ma o me kobo bicycle choba fo nyina free no so sesia no di bibi esi ha na yen kai dum bi ema obia hu sampa Otumfuo betena banyu so no niam a waye ni mfie aduonu num na ka ho ntie ye nyina no so da bi mfie num obi bi ode yen kaidom mfie du ode yen kaidom mfie du num ode yen kaidom mfie aduonu ode yen kanti mfie aduonu num yi na ode we edi ka bie na yen kaidom a ode kai se obetena banya so de twede mponko ame ne nananom nsamanfo ayama no ode hye omani munyam ntie ne ebubu na no ne esi se ye beye ade we ne ade bie na utie said na adwabe hene on na yetitire ni oda planning committee na no kana no say enye so Otumfuo pesa ke de beto no na planning committee ba na adweno say Jubilee ni fie de onunu mi ni bibia ye wo kofi na otosudu a o ye kofi bedu na ene ye bia de a ye de kai Otumfuo ni fie de onunu ni ye de Otumfuo Osei Tutu the second Jubilee hall nti ye we e de ayen kai dom nti be bia na fi na ha nya ye mfuturu aka ne kan so to aka atache na sebe Otumfuo asiesie ha aye baabi a nipa timitira ukọ ha nipa be empim emienu 2000 na betima tira ho ana animo so nipa be aha na itimi ko ho 400 ye ni nyina se de be a ye bibia enye se ko fatan ne nsuo to ye bibia ne hwese nsuo beto ye ni ye betima ya ha nti oye ma asantema wa anya ama ne ho oye ma asantema se de be asantema eye bibi kese ye keka ye nsa no ye topono ye bodwa bobi kura itimi bo ha roni free symposium lecture ni betuma anya se de bia ne beko keniosi anase prempa assembly o we di oye wa ha na je se oye bibi ama nanam so ho atom ye be se edi asem oye so ko hwe video o betuma be hwe auditorium ye di asem ne be se obi aso betia o betuma be hia o hia wo ho so hwe wo ha a wo bi aye awo titiri a ko Buckingham Palace Queen or Windsor Castle or Buckingham Castle or Balmoral ni nyina wo ye say brano wo baby obi she Otumfuo nti no Otumfuo betuma hia wo awo ne office obetuma be hia bi wa ana osa ye niam bebre kra me pese me bodi le asante yeso di sia na ehu wo hwe ayi ne dan ya chi a wasa hye dwumadie bi ase na me pese me kan sia asante yeso di sia na ehu engineer ma yemra we so ye ka engineers ya wo mo wedare wa adwuma mu na omunimu de na omutiri abobe e wa adwuma mu a wo ka ho bi wo Ghana asante mamu nyina engineer for penny so ne ho edan wuhu sade ye si na wuhu sade dan no te a wo be ka se dan no e ye de oh okay sade make away ultramodern hall okay ultramodern hall no nya sade me kan no anya banquet nko ana anya offices wo mu sebe kitchen wo mu kitchen no e be mechanical kitchen o se wo fie me no fie de na fe no domestic se me no nko ana bia etie no de na hwe ne ma o maye o ha etimi to promo ne pere brin se fe no mechanical kitchens I know na hotels akase o mu use ana hwe ha so a your amphitheater your foyer no so to se ba bia ye be bibia ni pagina kasa na o kasa structurally adan we ene ni pa epu ba ha ni padodo no se ade a yensi ni ya aka bibi efre bibi cracks because boni frame bibi load bearing capacity ne say load na be ba ha no e do so sen the design ma dan na wo abo so baby o take krekrekre na cracks because na just nipa bibi aba esa wo so ade nti na kwan kreye na car bi o ekofa baby ni say fa na poto oba na cracks because the load bearing capacity of that vehicle it's so sen e kwan na sana dan so tie dan ye na fire system so et say dan yi ebi wa betia se dan bi jaka kra bi aye bibi say na no so tie metina mo fidie so na madam minister for energy ase ono a Otumfuo nana okay ansa na ye bibia no ma wadre adwuma ECG4 VRA omu nyina aba ha abahwehwehwehwe se waye ni ya efie usiwie na ubia ade ba ko ehu pa na se bia power distribution ana load
distribution ebu na de nyina kogu baabi ntubo de generator bakra o se triple na nye omo behwe ni nyina ti ya behwe ni nyina se de be o se wiring and a car sabe Otumfuo abo wa ha no ye mpese bibi beto chima nti wiring ni nyina so ye na vie and ECG for na technical people omo hwesa do omo behwe ni nyina yo engineer na poko adimai onana santehene anante ache babia what describe Otumfuo ahini sesei how would you describe Otumfuo ahini Otumfuo said the munim no and I'm kind what's not benya so fear you no enum you person in a minute statement or sentence yeah there 26 April 1999 okay now what you there anyway na ye na what you besima no Otumfuo ta benya fear you no bebe Otumfuo you obi a metima ka say obre ne ho ase one woni mama mre wo abadaye odwi nipa ho ana wonfa na sante semu niagro ana ade so a wo sa yobi a obumra pa sabe o ya sante hina odi asante so na onim so Ghana constitution say Otumfuo fi so bedi ade wonfa tumi hye ne nsada to yobi a odi constitution ni obu asabe obaka same ya sante hina yentimi nyamhwe nanso ade bi a onya da ana o sa yobi so a opepepepepe yo okay me ko rotary e frame before waiters was say is it fair to all concerned? Is it the truth? Okay. Will it build goodwill and better friendship? Okay. Will it be beneficial to all concerned? Otumfuo sabi o yobia o kan create obia o kan create obia o di asem onim maame onim papa onim nana so ye o say ebia me nana we ade we enye akonya no dia on fama o obedi akonya ye hu se what the cases be and now for obi na any papa nom so mo prekonya was there be what the baby accident until me say on fa na sante semne na memory bia e no na waye ane na ho brasel ana owo edisa hu na ni so de hu waye no na nsa no adwuma no bi na ye hu enti oyobi a waye ade no sha santemanu na broni be ka say he's brought modernity to traditional authority. Yeah, that's it. Yane Otumfuo Osei Tutu the second foundation. Ekuono chiame penny owura abebio bekasa fa ho. Yewura mudi dwumama wo hene. Na enne dwumadie so nko ya pa wonto ma ye dampon. Ugiri se emfaso be ne beba so ama mu foundation no na die na beka fa ho. That's kokodufo na ye beka no se nia esine enwanwa me bo me kai ko machi mfie kakra atwam a yenya ne nte yesa kumase asantemam kura no ye ni dampon kase se ya ye bibi etimi ye ne wa ha eti obehu no na ye ne nam hotel ne ye ne nam universities na so hini ye bibi a obehu se na nanom kura ba betena se no na akoye nsempi na okrokra mu ana de ba foundation edwumadi a enam se ye edwumadi no adesua edi akotene wo monti no empepi ne ye akansi ahodo na akansi ahodo no sabi onka asante kotoko hene de ode ne ho ewa asantemam ne Ghana mam nyina nti uye bibi de ahyene ne monyam a ankasesa wonam sesre pacho na ne nyina na se ye ni bibi a etisei e okumase na wo hene adan adia etisei edi no ya ni monyam hye de edikai ede ma wo hene no a ni monyam hye de ma santeman ya pija santeman no na foundation no de ya ni agipi efri se ya dwumadi ahodo a anka ye de nam na ya pepa chewo no ya nya baabi a ese ye yimpanimfo asutira ekwa da ho ma ye se ye de ahye wo hene ni monyam na ye wo hene na dwumadi a ye die no ye betimi ya ba asante kotoko manhia ahemfi ha na dampon kase ya ba bedi no Otumfuo anya 25 years akonya so Otumfuo Osei Tutu the second foundation mo ba describe wo hene se oyo hene ben me da se Otumfuo anya emfi aduenu num na enka yeso so no se openima no ye be duru afia ye no ye be call mu no na foundation no so anya emfie aduenu num saa ebi so hene betena ben waso no osumi be nsiamu na osan foundation photo no ma edi ye enyuma pi enti no yeso ye fa kwanya so de ho bata
ɔhene anim onyam ne nneɛma a wɔreyɛ no na deɛ ɛbɛka sɛ ɔhene yɛ soronko ne nimdeɛ ne nhunumu ne nteaseɛ ɛne n'adwene a wɔdwene kɔ akyire no yɛntumi mfa ntoto sabi onyankopɔn na yɛ baasafo a wɔyɛ nyansɛmbo akwa nanso so deɛ onyankopɔn de dom ɔhene no sɛ wohwɛ nneɛma a wɔreyɛ a deɛ wɔbɛka no sɛ ɔhene deɛ yɛ soronko na sɛnka yɛnya akandifoɔ te sɛ ɔhene so bɛyɛ nsia anaa edu wɔ Ghana anka megye di sɛ Ghana ɛbɛtu mpɔn ama nneɛma akɔ n'anim ɛfiri sɛ deɛ ɔreyɛ no wɔnyɛ ma asantema ko a ɔyɛ ma Ghana nyinaa sana bɛka afa ɔhene yɛda se Otumfuo Osei Tutu the second foundation ekuo no mu kasamafoɔ owura babio ɛne ne nakasɛe yɛda mo ase